Previously on a Hinterset. Won't take a one too. Won't take. The good near bar, mammy, and the quite a bar, the quite a to say Japan and 30 fitio. Presenting I'm your boss on your assassin to say Binono. Jamie, my comfort, and an animal I knew. My comfort, dear, you call me Sempa. A boko is in your boko, sir. And he said, Ama konto enho asem ana medina na o my komfo o si yemfa ne ba no enyi musuo ye di akola yi musuo o ma mi de onye hwe na di biem ana o ma enyi o ma mi enu nti na mba se me ba be pa o chew oni nananom na mapekwan bi afa so na mama yi maame no na ne ho ato no enu nti na menam Jamie my comfort you hwe no to me ben e na wo to me pa maso ne yeso e be ka kire me se nyi amakonto Jamie my comfort o be ya mapapa wani so o my comfort we die mama ne ntokwa e ya chopa ana mde bae say ya and oh yeah me ma obefa oba no ko ye no o my comfort me be fa me ba no ko se mba wantimi ahwe no ama kunto ene hwe me ba no nana e wo faase ama kunto kro na na hwe no wantimi ahwe no Jamie je no ma so la papa wani so je no ma so la papa wani so e hwe papa be no hwe no eya wo se ama kunto e na hwe mo yade ho nananom ene bua no no timi sane yade nananom ene bua no ma ntimi sane are na nananom anfa so ama wansa me ba no e yade hwe no ma ma hyew kwa papa wani so firi akọ ma fa mi suma ba kwa hwew tilim woni hu ko to hwehwe no ko ya mo nyina wani so hwe ni yabia bi filimani sko na no man papa wani so hwe no oyako min hye na chiro kran kom boni ni tiri mutokuro ani
se wudini nya botrema no fani boni nchenka Nana. Ano. Wada Roma. So me ha. Eye ni amate. Enti na mia matutu me nan aba wona ase. Se me bibisa ahese etesa. Me papa ese oto ne nsa afre o ewo fie no. Efa me maame ne yare no ehu. Ose wo se nananom akasa. Na nananom ese emre pamu no omode akwankyere a ebefa so a me maame no ho beto no sa pepepe nana watawoma ehumi se omakasa na yemi kwan bia ye betimi afa so a me maame no ho beto no na otete me maame ha watawoma nana shebibi anoche nana me ti he me ndeme ho sebe me nananom mo kasa mafo esan yo musumafo kwantie bie ni ho sebe kwantie wowe eye musu nti se nananom se ye ntwen a mesre se oba me atwen efise nananom mo no me e bambofo wo mu ni ho aye ni ho nti ntimi nsa mo ho mmepo nti se omaka ana se oma seme se mense therefore se won twen a mesre se ho so benye otwen ho ni atwen mesre wa mate sana wakandia mate sana wasiye yano mesre kwai kwenda ho Eno. The woman and say, Wahima Pesame Wareno. Now, on same Penifomana Mokama and be said, we are sitting or Doko baby or door. Me don't know. Me who's on so dummy. Na me train repem na nka mabo amanye. Atobra. Nana. Atobra. Nana. Na from present. Premier sa. On said dem kan yin nyina ina dawe. Na nim so wudi sie me. Asem biye no ho awoka ututu fom na aka guma MP. On say call ya etwa kan nkonu a miame na so e na aba beto. Wachi eni wanim. Obi eni ho. De me nko ha. Me kan ye wa no twetwetwetwe na nante sa yo nko keke. Afi do de abeto me na so. Bo ahema no mum pese wo ware no. Ana wo no mum na ebe ware wo. Mum ye no ane pese wo wale obi. Yemi no pese ware. Hey. Wankasa wo dwene wa brabo. Ana wo hu efi a wo firi mu. Ana wo ko wale wo hene ne babaya. Bo ahema. Abaya so no. Wo siwe
ena wo na akwaware no se eyodo ti se ye no a wo pese wo ware wo no ana wo pese wo ware no ne papa te sa asem wo ya papa yi wo te sa asem ya wo hini me kan se no eye wo se keke me kan keke wo hini ane ba ne sa abo ahema yi papa yi wo te asem wo ya ebe ne de wo hini wo bepena ma wo ware ne baba ayo na tobra hey mi friend magu enya ma mi nkodi afiri agoro wote dia me ka kire wo no me de da bia wa mama ka wo maame atobra ka so mi nka sa wo maame nka sa me Aso buaf. Aso. Udi jeza we ni ba we buaf. Eso asema ya we tachua meba. Oka nche me chese. So le wonya hwi. Oba besia. Osole ko ton sanfuo. So nya sempo to bibia di. Eso ka modo fuo kakraka da ho. Ya so yi mu adwuma enke be yi. Ese mu ase ya na esefui. Na dai. Ina basa. Aso. Madaruma, tachua oti he. Ebe dance ni. Ese aso mi obi am tifi. Abre bia me ma yonkofo ye kwa habam kopenam. E ma wanwa se wo timi be ka asem we kire se me nya adwuma. Papa obwa. Afukubo na ye ne de. Ene obehu na onam ha. Ene no chese krom ha wafa abonebo. Echini nko na ye ne de. Papa wuti ase pa wodi wani ehu se odi na ma befia hada. Nanka afe ase wo ba ne nchen nanka nam edawachi nanka ade abere aso nanka afe enso nya bida echini nti afokubo ye odi nti untime nye nso. Aso. Pati dia wirika. Iya no sei. Tachiwa. Aso. Dia tachiwa kan nyina. Eye ntoro. Nanse minima yonkofo ne kwa enam ne nya ne nya bi. Enam ne kwa atwe. Enti na mintimi sabi no oka me mintimi fa bi kura anya dai. Embre wo. Aso. Me pentin pentu atwa. Impedititia. Wuni adwuma ya na sem kopa adwuma fufura ye. Wuni adwuma ya na sem kopa adwuma ye. Wusu da ofu da ho. Adwuma bia ya adwuma. Eno aso kwa hwene yi. Adwuma bɔ ne nso ndise kro no. Timi ya futi ya betu wonu se mo nyi nko ofu na wodo no ho. Hwene ye mu adwuma se be ya banya bibi ne o madi. Ene o yire di. Masem tete ya pese be ka kire wa no. Aso waka amate. Medas. Mehwele matu mana. Benfo. Therefore. Nemene nanano etia. Abetumi ni. Obusami. Mabinkoi. Oma konfo. Umu ya so ha yimura na bone. Therefore, wone kura mpelisi yikura mu. Sa. Ani bere na dia duru ha. Abo akusie, ompia wia. Se kusie pia wia na bibi pam. Ne sen yakwa asetena no. Therefore, esuma ya wo ha. Si enfemeto wanim se. Eya makonto. Efiase ho awoda no. Ensu oto a ebo no. Awi abo a ehye no. Sabe ne pa nyame che yede na yi. Emusuo ya wi. To therefore ne mpanifo ye hweda woda ho na. Efaso obi ani so ye hu ne akubia. Esrewo. Obi de hye. Mama no se enfemeto wanim. Ni hu ne ekọ. Ni nya no ibeja na ye nya no nko. Na sabi wo kontrol mo. Adu asesedro de. Ja no, onfa na musuo. Na te kwa yase. Anosi. Na
Ya kuna. Otiamuno. Kama konfo. Nana no makasasa. Aprepia me no makasa. Nana no musia no musie. So mugusu yam hwehwemu. Momo nya nentem. Ni besie bia no. Waswat. Ya, asma me kan dawo. Asma me kan yi ni. Aya no moji ma no sibone. Obujapani. Yin se odefo sabi ye ni si akonya so. Ano de so. Obeto mra amamre. Iti ye me wosi ye manu hu mra ni amamre kukurwie. Ano de maka jam se montom boase. Nananum na eye ehwem. Ye egum ne boy ho ban. Se nanum be hwem na bo akwese bia se amakonto ya ye kana asemi. Se nanum be no e bia se nanum be ye se bia ye nyene mfie mi ensampo. Yamo na akasa so fi mi ensan de do so yonko da no da wo. Eti odefo ye wadwuma. Ena nanum kasa. Empepro mo tina bi akofa sunsun so bi abre. De nanum kan sa ne mosi. Unim nyansa. Piao. Unim nyansa. Masum. Piao. Usumbo bebre. Piao. Etina pewasam no. Piao. Ne kana kure. Nanu nshira. Medasi. Uyo nyansa fo. Medasi. Nanu nshira. Piao. Omu nshira piao. Ne presa so ni. Masum. Therefore, ene na kwada ho. Hey. Said you ma honya ha. Adama ma konfo. Ni nyansa fo wasini wo. Musena nana no yango. Yakune. Jemfua. Fifa. Nimsa ho yama wapa. Ade. Komsheni bi sheme nkoma nka menje ntita. So be do me say. Amena mkoma wo twetwe me. Umune na me. Ini bibi. Manya se bia. Mempem. Na ewiase. Se wo bre na wunya. Wo hyesuye. Nti na me show. Ahwe be makora, we so oba mabrabo. Na oba fa me senere. Nti na wo se me show no na me show suba no bi kakra. Nti na nye bibia se bia mempem. Ni mama me show suba. Kama babu yebu. Babu mkwebu ye. Eni kwanza wabumu. Ni mumu. Ni ase. Sa wo maame kwa de japade ma wo. Nti me hwe so yi. Esanse wa mbre na unyaye. Esa wa ku mu jeni. Na wo bre na unya. Hwe so yi. Nti na me pesa wo bre na unya me. Na wa hwe me so yi ti se wogudie. Se de sisi wo hwe me so yi. Ene day. Show bose. Insu etwa ye ho ahia. Inu etwa ye ho ahia ina. Show bose be do. Ene day. We insu etwa ye ho ahia. Inu etwa ye ho ahia ina show bose. Be do. Nso me show bose. Modena na show bose. Nja uchida. Medo. Kusiri. Mama mbo ani ensensu ni nkoi. Why? Tata na hoye. Mbo. Kaka.
Me young kunita shiwa me ba ha me bonko mo. Hey, apia ko. Da bia wudi bi na me na de na de bai. Tachiwa. Kasa. Ai, sai. Kojo. Kasa. Unim se kojo ne yere sano. Oh, asemu ye ka. Be ma we be de yasa. Apia kubi. Unim se me de mani hunu. Ene de masonte, ene me di hu adansi o. Ye, kasa me di hu konkonsa, e de adansi. Ene me chirem. Nya konkonsa. Konkonsa na odi ni se. Kasa na mi tio. Da mi twem. Nyumre me kwan habam. Ene ne nansa nyumre o. Aha. Fi mi twem duro mo chire ho a me. Ada na abo bi o. Bisambiem. Me see me. Me say have me obi me gina ho. Me say nkrofo me nti abo bia nka ho o mu fi happy no dey here den. Si apia ku bi we dey twa so bopini ho. E na ho say omodan no ba bia ntokua no no enchen ho atu. Bo modin yisi. Me nkwohwa ade bi na hwemani say nyinam. Ni mo ni se ko juan chese se wo yesi en wo fi mu na chese ne yire apuma bentu agine na chine o pigum na adro no opia adro no nko o mia bentu ahun so no na adro no minim so ntimi nka no nto ntwimo sese yo o pigum no na adro no so peba o pigum na peba o pigum na peba na twi afi itu ejina na ujina ho. Ni jina ho meta ho. Afi de am ye de twa to an yire nanim sam. Mi si ejina no so. Omuhu. Ambe de hu me. Asemu. Ka de wani ko she na bo bi toche wan ka bete. Kodo. Oba papa. Amu. Bebia obe ko de ma. Tachiwa. Hwe mu fa wi. Afo. Tachiwa, sham. Na hwe mu fa wi. Josephine. Den na pe wa ha. Den na wo pe wa ha. I don't know what's the matter. Oh. Tachiwa so go di ni sika na eto. Abrante, ubedi konkonsa, tinase ne di, membe ke bi serew. So if you You dey ask no mo asem bi say. Me pa cho me nton man sorry ko ana me sorry mepa mo. So if you Woni mo asem ana. me nton sa wa ha. Me nsa me nton man. Kai wo trimus na hu se me nsa bi nka wa ne say da. Sorry free ha say ne ko. Yen ka say. Say wonti, me nti ase. Me se me nton man. Aden. Sorry free ha ne ko. Me nton man. Dabiu. Ade na mpeso beto ansara. O be se me sole pamu. Mufa. Sorry. Toma wa kwa si we dey. Aboro de esa nyanhye. Man bi nka ho. Nyanhye obi ohu. Ade. Yo ine me nti ase o. Kenya madam fo yire ne wa. Kameka so nsa nsusu pa. Me pe ma ade. Nti na anya bi nom no. Ko. Ya mufa. Nti na wonya bi no. Wonya bi. Wonya mpo. Wonya ba bia anto bi. Wonya ba bia anto bi. Amofa we de kafra. Amofa nse sa no te. Yen kasa. Aden wa aden. So ton. E fa ho ben. Wo be di konkonsa. Hwe so na di. O ya me de wo be ka ni kuo ne ho. Umpa kasa ba di konkonsa no. Me no nsan me ko to tipa yesi nsuo ma fa me fa ho ben. Sole ko.
Tachiwa. Meneno esam kaya kitu minti kama nimo wa yo ha ya mentala mama ate Openina mama mle fie. Oh. Enosma. Ametite mawa. Aya. Esha nede. She. Uwan. Epo asampa. Na. Naso Biki tu abi how. Yeah. Opa juma pa. Ne. Emo no he. O ya pema. Baba. Ababa ya wo ne na mo no. Wo. Adefo ba. Bohima. Aha. Madam for ne keke wo. Wo sha. Ila mana tije ate nyumba. Wonse menene mbo adwaman. Na. Ate. Neti yawo. One na munu ndi wa. Obapa nwuri. Wo. Uko ni fia ho. Dabi. Enko fia oda. Dabi. Now, Papa won't I bana young father. Open me young ne keke. She nim. Now, Papa no one any home. Huh? Say young ko bibia nim. Menene mo adwaman. Na wo. Onini so e. Wa mame. Dabi. Say and so whoa. Obvious that you are. Na whoa. Obvious you Obvious you wanna no. Akobano hey. Na me di kaka cho say bibia nim ye yonko keke. Mama ate edua waso hai ngurem ese da afre wo ho to za afro na waba na mama aba so se wate me pa cho yo ja gama pelo na obi mfo bi yonko amwa kwa Akwa. Yeja. Kanzan granchi. Aye wafu. Hintin pro kwa uti aburu ti abede. Wote sabu akoko. Wonse. Aso wi aburu adwane. Na ka wo wi ase a. Ka cha abosia na abewe. Na no akasa na.
Nana makasa. Sisi. Ene di atadwe wo bete de. Seven producer akomfotwene oru no na de besia ne pitimpa. Na nananom o mabewura nsu ase. Awo so dotto etu afa wiem. Omo se kwan ne tene. Oma power ba mu we bi a ofri krom ha ya. Na ono na nananom ebe soma no. Akohwehwe oba ni freni bi efen amakonto. Na sa ni freni no. Na sa ni freni no. Ono nko a na betimi asan wo yire ne yare. Na mun be yo. Therefore, I know the German nananom. Nti ho de o how bia enyo. Oje, pati asabne. Eja, am fancheme. Fancheme, my young from so be. Na so asabi sheu. Ne ma kokko hwede. Otuku ru akusibu mu. Adwo ho na bu mu. Na metiti. Na ha do ntra. Fancheme. Enya hwe. Nananom de achew. Ye German naka. Efisi ehun se enya wo mfom so. Se bi producer aboa bi na ma aboa bi dane aboa bi na nka enya aboa bi afani aboa bi ti abasa eje mama naka Bedamase wa hey it's within nana masre nanti kwenda Next on the Hintercell. We didn't say me kwa basumdwe mu. Obebo me ho ban mama kopo kese nim. Akofa ma me na basumdwe mu. Oba by the work of the waba. Name bambo and I say, we bet me the work waba. I don't know one tunko. No go to do no fama. No one was seko. Chinka I accept na ba. Me na mde me ho. Me se me kwa ba. What? Hey, a fever. Ma make us some trouble. We unyi say ebia. Ni braso se oyi apan. Eno opo edi na yen akoma do ntino o se chinchina kopo epo ni mubra. Fise nya dia wo ko hoyi wo beba afrifa wo ma wo afrifa wo ma. Papa nipa nye. Nipa de enkasa wanye. Nipa nye. Nanka obia abayemi a na jasen. Jase mini uni asem. Se dem se ni utie. Na wo no mmedi nsense meti se. Na watimi akoton me ama. Komfo bi no wato. Ama wa yidim madwini nyina. Se abawa fa no. Na waba. Ahwe. Enu nti duwaka bibia de kumaso ati. Papa. Sampanyimfo kan ya mpa. Se odwan nwanwa ena ebo hina. Na wo de onim sa. Be me ni ho mi sa busu apani na nye. Jase. Ade me se. Me sa busu apani. Oba do me oba ye nyina minim se so bi di me fa suma se na ya busu apani. Na nye jase. Papa. Inti when nyina no se enka be koso a na me so na wo de befa. Na de wunim. Papa. Inti enka me maame num nsuo ja. Nsense me enka makome maame. Hwa de kosa nsuo no bae. Hwa na di nsuo no fi yire mo bae. Nipa nye. Na me de menti ase kra me se jase hene. Onya de hye. Akonya se me tokra no a onni bi. Afi wadi mi chira boson so chini no so sa eye den. Nipa hu. Anke da etopuru. Nyamani kamani hokra na ye kan kamani ni jase.
Debi, Papa ni panya. Na Papa unim. Amania mekuhunu amefamu wure mu hono. Papa, wante mase na woni hobi. Druwa keka mete. Nye medi meni we ehu ye no. Senkanye druwa antia. Bahin bo a ode maami a edi manim. Ade me ko ye san ade me baya. Nkane kama kan wure mu ho. Papa, meni we se me hu nipa desani. Ene ti we. Ebo fom na ne nan esen wiem. Ni dua e kasa. Sibo esa me sei anapa anadwumini bebi amenfanfa. Ni nyina asara nipa na yeye me. Aden. Papa, awoni mse emu krampo no kame ya ware aka nwure mu ho. Kene nkenu ha no. O ware pe samba biom. Ka won samba bio ene no ano no. Na mekra medwene ho amenti ase. Ma dwene ho amenti ase. We kire ampa. Brenwa o chichi ma dwene ampa. Na ka made kro mi gya no amana ko ebretue wa ko den. Ade ame won enkoa. Because woman kwa edu kura betimi akọ. Na me gya won kwa kontekro. Ene Papa, no me dabase. Me gidi ese o chichere men so sansa men so ma mbisa. Ai ma. Therefore. Apom ti say. Ananu dawro ma. Da odwan ko ase. Na no pay. Edie. Me ha. Edie. So. Be ne day. Therefore. Adawma. Nyameche. Ne maami o de fiase. Me de me hu funso bia wono. Tinka be ya adawma. Ki nya na kwan mananko. Na hima. Ni awu kan no sebi onka bone. Ene kwa so ano. Na nso so o ma konfo. O se me hia. Ni di nkomo fa ho. Asana mea metuma yi bibi. Ene me mpanifo nyina. Ewo musade. Nanso se o ma konfo de. Ono amamere no kire me yeye. Enti ya pam ni pabonefo. Sana ye yinachi musu. Enti nka me de. Menko ade a cause dear drendi enya na kwan ene panifo nwene ho na nka wonko ba bia ofiri bae adawro ma waka mate the sense ankokomoti ho emopo o ma konfo oni kruye ni tini obeka no ne be yadwuma nanso mehwe why mehwe Minya Atenka. Me omanko fu ibra de no wo kire. De bia me kana asemo a na wasoma no. Chika se me nyini ni anu wasoma no. Akọ de beba den omanko wa den biom. Wa den. Aba. Wa den biom. Asemo a ekoso a ono omanko fu mu a wo bokuru mu ban. Wo na kure mu nyina wo bo mu ban. Ubi yale a ona wosane yale. Hwese na mayire yare na kokosane yare a osi ukofo mi frame na aba abesane yare. Asemi what bi mbe nzanda. Mekwa metie kwa na mwanwa. Nanso obi anim nana no mo hyehye. Tu de anhwe omo. Why? Afifa. Asemba na aka no. Oya akoda. Wunum nana no hyehye. Wo na oya my comfort a wo say dunsini. A wotete haama e de sayare na ni feni na wo se yankofa ne mra no ni feni ahaban kro ho a obehuru sa ahaban we ni ahaban we na metibo mu a metimi de asayale a wo se yankofa ni feni mra Atinkai obi anim nana no mo hyehye yi o why e bi na nana no makwan kire no no so oba besa nana yare yare why ntu de ya gusu hwe
Ntu die hwe die besi. Why? Nkasa bebre. Udi se minim. Bidim se ye den a maka o man konfo asem no. Eye den a abagima no esi bone. Na won man konfo aye oden. Yo. Edupoku. Therefore, would a quackuma to your mati. Asem enemy come to him. Nadi nyabotre. Na yedin ye kosu piano. Yedin wati. Baby abe wati. For me down no see. Ahenkwa. Ahenkwa ni wana. That's it, brother Chomibo. Count to be kind of friend boy, my mom says, yeah. Count friend, mammy. Minim saying chakra. Maybe I bet it than a quim. Maybe I bet kama, what it? Maybe I bet than a quim. Ah, what is accident? What do you mean? Yeah. That's it. Hey, Boyma! I am quite a boy, mammy. Adu. Therefore. Ben kana tintin biya ode kwa kuma to. What about you? It's happening more. Nanka wa. Ajina nema. So na so. Na kra wa chiawo. Of am be. No. That's wo there. Wa. Aya there. Say dami. I mean, ha! Whoa. I bet you are there. No. I require hard. I am an so. Me. A job back. Whoa, quite now. I do now. That's what the way. Every man. Akuma mami ya de. Manza. Now, oh, my job now, what do young canoe? A jammy. Not I cried him. You will be brave of fear. Oh,
Na gane. Me so. Na wo. What up ke? Espana wo mna afa. Ejamme. Na hwehwe kenteni mu ye bia na ahase o. Mama. Baby. Ya ka we kire me mpen me wan ka we. Say. Hezetra me papa no. Say wo. Ebe obi papa na wo. Ebe abanu kro no de ene ka wo jame amba me so me. Hey. Anka me sano. Aka bi no wo. One five. Seja patche sanka no wom ho. I won't have as me. Hey, I'm the patches. I know. Ah, Mary. Hey, I come for. Ah, no. I'm about to you. Hey, dear, you do. I'm this one. I'm I don't come in pen. I will go for your crime. Make me the betcher. I could to put it. Oh, kutupuni. Hey, drama yes me. Whoa, father, because don't have fight. Oh, free. But who? Oh, free so. Yeja. Just me. I jam in Pekabia. I can't cry the Yadiam Pank. I wouldn't say cry them the Yadi. Wait, and Yanka. Hey, now so share your dear. We be so na wo su ta mo. Ha? How does that guy? No for je age na bra. So bonfo. Na ga era. We Yanka. Mama. Anka Emily. Mama me. Me ma wo hwehwe. Wo ma me hwa kwa. Wo komfo me gasto. Eja me ye kromfo. Me wo komfo. Ei. Menyo papa wo de kuro no na edam. Oh paka. Hey, na me so kwa ze nya na fa ya. Kara na. Na no ta ka ze yo na bo. Eja. Senya me na me fa aka no. E na ase me na me fa ya, me de nana no busunyanse nyina gya. Hey me wo. Abo ndi akwa na se na bo. Hemi ni mo o papa so ma gwa nti wo gwa ko dade wo dem yesu je masem wa wi anka na me ka wo e ba bo mu dia ha na bi bo bi ape so se wo na fa ka na se wo se nya wo and I fire wo na tia wo beko Yes. Dina akwaro dindindi ha gana frato ana wo so se bia no se bia eja ye fa kwa no so wo wa ni no sa no so ho ga so da ye me ga se ba kwa ko si ya me dis in head ni nyamwa therefore and never me buy mama na honhom so mani abre papa asia ne se me ba ha be ka kire wo se baby adru no ama konto e wo se ye gya ne kwan ma ne ko me be ka kire wo enye ne
hwe kwanya wada so e da afi ase ho adan ha se kura mu menna chese masukura ebu ena wode oba hima kasa kire odefo de odefo ye adan eti de ka bi a kire wa wonte wo yo de hie na hweye papa asema me ka kire no emnantie ni maba wai ya tie gukura mu eya wote wa wonte dede wonte adan odefo eba no sai enti wodi bibia me ka kire obi a wo fanya adwuma me tie asema wo ka sesia ka bibi kire me na mani abre yi kasa na mintie o Therefore, abranti na ya wosoma me na me kudi ne ntente no. Atobra. Ujidi se ne mpena ne abranti no. Ujidi pa. Me ba chwan. Amakonto. Bebe di wa be jese si ye. Ukoti ya. Uko krom. Ni bebe ofiri bae. Ko. Yetiri busuafo ntena kro biam. Wotiri ya ye ka. Aja no. Me prefanya no. Eti me mi wesi wo de ko no tin boko. Kotin sa boko bu krom. Kotin. Woti aso be ka ti o. Kwai. Munya tam. Kwai. Tom na chi. Continue se ko. Na ko. Mo kwai. Iti jalo. Je wa mai. Ai, ada fuase fu. Mo kwai ni mo kwai biam. Wuti ko biam ko. Mo na ko. Mo ko. Continue sa mo. Mo si biam. Wuti ko biam mo biam. Papa mo. Mo ko. Mami, I can't watch it. Baby, I see in your mixture. Family call, family go to me. Munko.
pianka. Mo kwa mo jobi mo ni mi jeja mo kwa. Wala ni ma bra ho. Ele na ka na usu. Ah, wala bo. Wala bo a usu. Me ba ne ma o. Yami adu me ba ne ma. Afedre ma to siri na me fi kre ibo. Ba ne ma. Ba ne ma. Nana no makasa. Oma power ba mu we bi a ye frɛ no Efrifa. Na ono na nananom ebe soma no. Akohwehwe oba ni frɛ ni amakonto. Oje, mati asabde. Edamase wa. Bedoba. Ewiase. Benifo ye na eka asem. Se wiase. De wawode ne ba ato agya akon no. Ontwa mo ba. Papa na me ase chese. Ope hu mechiro. Na nsɛm metete. So ni abanti bi chirichira. Wa so nim. So bi ato so bo. Adehye mo prapone. Se ma hwi ya be kwa kofa asem e de bia be same. Papa. Oba mintimi nya ade be gu akonya ho fi. Nna ya tisem. Mintimi nya sa ada papa. Eba. Papa. Wakase entisa maninyesa ma wiu enyo wiu na wo debi so nyo debi setisa chum free ho Mati papa wakamati edas jomeso Atinka. Sisi uha upa anything. Uha upa anything. Mi ami kopo kesi ni mu de. Me hu wo so. Na wo na wo popo. Atinka. Adai. Efrifa. Hwemani ye. Hwemani ase. Onse mani atotom. Anadwomu ni nyina manka mani enso. Madwena asem no sa. Mi hu die nti awo a umpa ho asem okroyi mu. Ena comfort ze chinchina wo ena kopokesi antisi mu. Atinka. Ebotai binti o. Ebotai binti. Minim se me kopokesi nim abefi asomdwe mu. Why? Efrifa. Benifo so yonko ho a yonko mu. Na menti ase. Efrifa. Me konfo we minjini ni o. Minyini ni pa kusei. Mimi ji o man konfo di se. Wotimi ya die ina ye. No de me kopokesi nim asan de me aba asomdwe mu. Woni nje. Efrifa. Wo jo man konfo. O man konfo we ye jinidi. O man konfo we. Konfo we o ka se mamu we. Mi de minyini ni o. Atinka. Oye mambofo. Utwa ntro na utwa no. Oye mambofo. Asema ka cheme. Me se oye mambofo. Konfo ya do akwa asem ko ne nchen abisa. Na enye konfo ba wote ye nchen wa hanom sei. Aya me nkasa. Me se me kwa aba. Me kopo kesi no. Asan ba somdie no.
If you say botai bi inti ene yagime. Ade ko ma mema ni ha. Obi biye ni hanom sei. Aya menya sa. Aya ma mon kasa. Asem na abentia. Asem ena aba. Me de me ho ena me se metimi akọ nti atenka wo hawo ne sen. Me de nim se me kwa basumdwe mu. Obebo me ho ban mama kopo kase nim. Akọfa ma me na basumdwe mu. Oba wo by the wakọ de waba. Na me o bambo ana se obetimi de wakọ aba. Ade no no antunko. No anko tete do no mfama. Na wo no se ko. Atenka e asem na aba. Me na me de me ho. Yo. Me se me kwa aba. Mate. Hey, Efriva. Mamenka asem kiro. We unyi ni se ebia. Ni braso se oyi apaye. Eno opo bi edi na yen komado ntino o se chinchina kopo epo ni mubra. Fi se nya dia wo ko hoyi wo beba. Efriva wo ma wo, Efriva wo ma. Hey, Atenka. Obiti maka sei. Atenka, asem na aba. Enti na ma wo kan sei. Yo. Me se meko aba sumdwe mu. Why? Mate. Yo, me kana wunti ampenifo se sibwentie ene onwam watukro. Jana akeka no apampese na ben na yemfa bi nko keka ya no. Wo jana no se na wadwene sa sorry na yenko. Apese na ben kokodi mini. Ubedi. Misi mini. Misi ubedi wanya twankwan de ubedi. Mini. Sorry wanya twankwan de medi. Wanya twankwan de ubedi. Next on the intercept. Sound me here. Sound me be free by here. Fabono. No why? Atobla. Aha. Oi. Pia oni mo. Aro ho ana. Ha? Wo. Blow him. Sound me be free by. Catch on na say. Hen baba no. On twi hu free no ho. We dia bana sumdue mu. Ha? What? Hweye. Catch na no tu no fo. I don't know him. That's his fool. Yeah, ni pada sani boni awudie. Yeah, kwanu bebebe. Usu udisiye. Yeah, bani suma o. Baby, usu disi yo, aso bani suma o, ane hu bededi yo. Ni pada sanye, bani auye, usu disi ye, bani suma o, ane hu bededi yo. Ye ni pada sanye, bani auye, ini pe kumbe bebe, mona to bebe, usu disi ye, aso bani suma o, ane hu bededi yo. Ni pada Sani any pekun kunkumin on kwansan bebebe yeah would ye bebebe so would you see oh yeah bani suma oh ne on bededi oh ni bada sanye bani awuye o se would you see yeah bani suma oh ne on bededi yeah kwano bebebe e gama bebebe any pekun kunkumin o se would you see yeah bani suma oh ne on bededi oh ni bada sanye bani awuye o se would you see yeah bani suma oh ne on bededi yeah bani suma oh bededi yeah bani suma oh ne on bededi yeah ni pa fun bebebe yeah on bededi yeah bani suma oh ne on bededi yeah kwankwan san bebebe yeah on bededi mama bebebe ye na ubededi bani suma o na ubededi mona to bebebe na ubededi bani suma o na ubededi awudi ye na ubededi bani suma o na ubededi
boya ka go bebrebe ye